Dumienu ebom prenu da bia de edi kan no abo enyabo nso a wi achancha mre de no emu ne yede kasebo ebrewo ene e friend se premotobre kasebo sompa de awie endpoint homeopathy clinic Dr. Dubu aten woni Dr. Kwaten wo ho etimi twa wo yade kwantenten no sutia edema wo mu kutayemu kronoma bo hia ena afi enkran share signboard wo mo de physiotherapy eno achi no ye ka homeopathy ayaresa eye wo moa foni kire ho na wonom enhwewo kase eye ode ayate se enkwan de a na onga ka ho promasidofo ena de afre mu ene ntisha no nso awie wokutayemu time heba Mr. Dr. Tafri Jedru no de wodi heba Mr. aka ho no eka ye ho ena ye be nsem na mawo na emom ye minimu sebe na enwo na abribia grease ni betumi agrisim na beti ne yenti no kasa natural mineral water ensu papa wo mawewa free robam me kire sachet entwanketoa adantemu akese ena efe adaba no de friend dispenser utumi nya nsu hye ne nsu nyunu nyina ekutayemu awiei ena nsem ne yede ba na efiri SOMPA 106.5 FM enkran no 93.1 eno ye pivot no headquarters Asantema yaje atum ehwada braka babia 21st clinic wo no sabre kro na ayiko 100.9 enso de ma Asantema ayiko ye free ho pe ye watakwa 101.1 SOMPA na wutie takwa dia na 103.3 atoya mantemu ho atakrade ye mane ne ye besi mani masase paso a Doma FM 100.7 wono mo fa de ma manim asase paso Doma hinkro na afi SOMPA 101.3 eno nso de dem abusuya buna hinkro 98.9 alaji be kwa na abro sanum night market hwa enne toto akofa hafu nyinada na akọ na po yefam a 106.1 FM so for mami otutu atuo mu brother Philip mo obapa wo mo biebiem de kwa akire ho nyina ama amanfo anya 90.7 wo mo won kransa abusuya BFM stations akese no wo no ubenya SOMPA ho ye gina ma yehu papa se franka www.sompaonline.com ensemi nyina yewra tabo atemprence wa chechira koto okwa benya bia kenkan na emom wadwenkyere won kanto so a ye hwehwe no eno se ye ni munwoma no so ye SOMPA 106.5 FM Accra ho ni Facebook no ena SOMPA FM live ene ye YouTube e wona brochirefo no Africanesh Urban Radio ye de dem amanfo decoder no so no wo mo biebie di atom wo nwumum kamu.com phoneso.com ye na ye nka na wiensama ye de ba de abeti bi ne se Yebeko budumburam na aprosifo akoji nipa beye aduanan ensia bi ya yese yakosesa wo mo aba omaimu se yebepa adwuma de amomu emu nsem awie ubete ene yebeko amanfrom na hode yese aprosifo no wo mo de won sakokeka energy ministry wo mo adwumayefo no bi eba ne sen ye de ba na yedasoa ejina bambofo na kachi IGP de atu jasesesi a aprosifo no womani abre pa enti wa wadwene se ubepe bribe bi di amom ne de yiwani ye bekosa hwiaso pri enkwanhia bi si enam so manipa be se enson eti nananam wonse do empanifo ya amamre ne amane aka wonyina bom asie wonsie preko wo sikasem emuno IMF adwumakuo no wo de atu dwase enhyehyɛ ya wo ne oman Ghana ekɔye no eyade se eda so gina na so a bibia deda na akwan mu se hwehɔ no mekɔye me mai jaboso asem bia si wo agana bia so pa enye se obi na akɔyi ni batum na mmom obi so wɔkɔ aganan wɔkɔwu atoso anopai kumasi meya ene nsemtwofo ahia enkoma wodu bebre ene nhyehyɛ ya mansi no edi gu akwan mu se de be ya nema betimi akonkan ewo honom no pani e de atuja yebekɔ ofo ase ayerebi na mabunu ewo ho titiri na NDC mabunu no wo ma pa lai se yewura kwaje oponkono mamra se bedwani waka asembi na yentro no watwa wo NPP amanyokuo no wo mo primary sia enche ebeba so no Major Derrick Odro retired wodi afutuo bi akɔ e de ama wo mo a wo mo ye campaign sada na yebo wurem ewo enkransa bono East afamu a Ibrahim na akasai na wose giye nyina ye ka ye ho bom se banua baako enne beboa ma nkransa timi atumpon Sene West mrashe bedwani dia tu dwase enhyehyɛ bebre na NDC aban yi wo mu di gu akwemu de ama nipa binumu a se be wo madi dem afi ye beko amanone na no yira amamu ne yebewura emrenimfo no nso ka asem bi na nsem be na wo mo ka
yɛwurade no Trump no nyina di na bem yɛde ho nsɛm otoa ebi eka ho na ewie yi yɛtena se a yɛbɛkenkan de amamo seprem to bre kasebo midin de ADWOA ASARE mene triple A man Ejapia APAM DADAA Afe yanjebre ensem no enchiremu ankasa enie yefrase ewo budumburam emfinfi mantemu na Police Intelligence Department ya womo Central East Regional Police Command en womo atu na monsronko a yekasa yi enipa beye aduanan ensia 46 ya yechese human trafficking victims en yakosesa womo ababeduro mayi emu a akoda kuma bi a wenya mfihia miensa kora eka ho na empotemu a yekokyere sa enkrofo yi eye Green Estate eye biaye bi ewo budumburam ho ewo Gomua East Mansinu emu na yekiremu sesa enkrofo yi ebi efri emiame yahodo ye benben ye tese Burkina Nigeria France maino emu ne eniema hodo bi etete sa na yede wo mu nyina bepie mu se ye ba bepa adwuma pa bi ede amoma ye wo mu wi a ya boabo wo mu nyina no de wo mu akọ amanone na wo mu akọbọ wo mu bra ewo abrochire na ye kire se efie bi mu ne yakọbọ sa nkrofo aduanan ensia yi yakọbọ wo mu nyina adwa ewo honom a mobile phones wo mu nibie aduane a wo mu di akwakoye den baabi a wo mbeda kura kekese bi a kete bi kura da bi obekom no na yape entoma sin bi ne ye de asefom na wo mu adaso enti saa de no na na ekoso ewo efie ni mu ewo budumburam ho na ye kire mu ese obi ya ono no wo fie ho eye victims ni bi na obi anim kwan ya ofa so nya mobile phone ena wo frɛ obi sɛ nia ato wo mu nie ntin ko mbetimi abobambofo amane a na wo mo emra sa location ho ampampa bambofo no tu na mo nkohu sɛ sankrofo nyina wo mu gu edan ni mu atete ene yede wo mu efemu na sa victims no wo mu busuani ba ko a wo no etimi ne nsɛmtwerɛfo edi nkomo no kyerɛ nsɛm ni mu sei he has been contacted by a friend. So that friend too is a victim. From what he was explaining to me, that when he was there, they were training them to drag mob. So they will tell you that, okay, if you get 2 people, we'll release you. That's how they also will find and try to convince their friend to come. That's how they were restricted from any movement because they can't come out. And feeding too, he said they were not well fed. So they were hungry and all that. And there were many in one room. Enti womu ayetire womu no womu relatives ne ba ko ne yete ne nkan na omanfo ati budumburam ho womu so kasae no womu se enche bia no womu hu se enipa dodo bi aba bepie empotam ho ene ebi wo ho no mo a womu dididi afa achi saa no womu ne nam womu de eyo mo se womu ba bepa adwuma ye ntu obi anso aha ne ho se okobisa obi asem se eden na ekoso until say womote se bambofo aba empotam ho no mo a wom so di sei etudwa necessities for the rest ne ya dwen ne se ebia won pe bi na adi nanso na ye hu adwuma titiru a won hyeda ye enne ya ye hu se won do so pa no na atwe ya dwen akọ nyema bi so pa se wo hwe the number of people we we kwa ponya omunyia na omotimi abewura omamu without the notice of the immigration and then it's very bad. Enti omanfo bi ene yete womo enkan ne krakra emu DSP Victor Dosso ya wono no eye panyin a wokasa Edema Central East Regional Police Command no wono so ede to SOMPA kase anim se woma hyase eye nhwehwemu. And in this house where we rescued these persons, we found 46 persons, including a 3-year-old child, together with a mother. And we believe that these persons had actually been abducted and locked up in this particular house. So far, we have arrested 1 suspect, and investigations are frantically underway. Eni ekoti eye DSP Victor Dosso ono ena eye kasamafo Emma Central East Regional Police Command. Ene yedaso agina police for wo maboboa no. Na we Minister for Energy and Green Transition, Yewra John Abdullah aginapo, na nibire abere pa na wakasa nso. Na ne nkasa ye nyina no, wo de akire se Yewra IGP asem we de ma won tena so kra. Ententem wontu ne nase so na mom bia yeso wotu wo ho, ehwe se wo mo a wo ho bom mu.
saafo no nyinaa ye be frɛ wo mo aba ngomam they shall be brought to book no wo mo hwɛ ni mu de nti a wo ka saa asɛmi ni sɛ adwumayɛfo bi a wo mo wɔ energy ministry hɔ a wo no mo yɛ adwuma adomaboa sɛ be ye na mmea nyinaa anyina ma hoɔden ka ne bi betumi aduru hɔ na obi anso national grid no obetumi anya ɛsɔmfa so ɛno na yɛsɛ adehye ni bi ekohunu amane wɔ nsɛnsɛmɛ amanfo nsɛmu amanfrom ye no adehye a ɛwɔ kaasoa wo mo kwakɔyɛ adwuma hɔ adi asom mo ɛnansa so ɛma wo mo kasamafo yɛra Richmond Roxin ɛna anya adagye ne yɛnsa ntwerɛfo di nkɔmɔ kyerɛkyerɛ asɛm no sɛ de esi poten na ahyase kura wo mo sɛ national security fo ebi sɛ nyɛ wo mo a nanso wo mo hwehwɛ mu na da di sɛ ebi kura wɔ CID hɔ ɛna ebi nso wɔ emergency response unit hɔ saafo yi ne ka ho ntiwra IGP wo mmerem na ntentem wo ma saafo no emre ni wɔn. The Minister of Energy and Green Transition has personally petitioned the IGP to investigate the matter. There's been a formal complaint and he has registered his dismay and his approval because even if you claim so ministry staff normally do a tema, I'm not sure that as a police officer or police officers you should do that to citizens. And so there are police officers that one is a CID and then the others are with the emergency response unit of the police service or more operations. See, this is a very despicable act. The minister takes very strong exception to what they've done and he has formally petitioned for investigation and then he will see to it that the perpetrators of this are punished. Ora Richmond Roxin wono enekasa edema Ministry of Energy Green Transition ya yewura abla gyinapo wodano no yetoa ensem no eso bambofo akache ne daso ejina na proceed sahen COP Christian Tete Yohonu en wode atu dwa se wo mo ehye aprosifo nyina enkuran se adwuma wo mafa ede ato wo ho so no wo mo nkoso an wo monye wo se nanse mu de eyade se sebe akromfo e wo mai emu no wo mo di bone na esumumpa wo mutirimu da no wo mo nyina wo ma ye steady sanse bambofo no wo mania bresa krodom enti kane na wo ne nam one city bia ne yayi ne de ama police ni bribe ha no wo se se asa ne ma no nyina no etu etwa na emom no wo mo ma no enso ho no ma wo mo nkoso anya dwumaden se de be ya oman no mu bambo nsem no so no ebetimi agina ye ode nsem we nyina etu dwa anopai wa bra gospel nyumtuni Grace Ashley wa boaboa one ne team ano na wo mo ye enyom soronko se dabi wotena se no wosese niema ehwe emfie bi a atwamu sede na police fo ye omadwuma e wokuroi mu ene sede sesei eniema si fe kono a ohunu se esese ye bo omaba so pi na esanse eye wo mo na ye aprosifo nti nipa no sode anopa no wokɔ na adwuma mo hye da hunu nkranhye bi ani ho adwuma na wo mo yenti etoda no wo mankasa akra no wo mo ewura firi wo mo ho enti se ye no mo a yaye temamufo no a ye hunu adwuma wo mo ye na ebre aso se sese ye keka niema asiani se de be ya ye betimi ede abasobodie yi ama sankrofo nti watro nyom soronko ye ya abasobonyom a wode ama aprosifo ene unveiling na se na IGP ede sa ensemi etu dwa yenti ebimra. If you are watching your TV, you have to go to the place. You deserve more awards, especially as we are preparing for another World Cup, so that she will come out with something again. Today, I assure you, you cannot bribe the policeman anymore. If you attempt to bribe the policeman, he will disgrace you. Yes. He wants promotion. Yes. Ene ya yekotie sesei eye Inspector General of Police yera COP Christian Tete Yohonu eno echi Grace Ashley eye gospel nyumtuni a wokodane enwum yi edema prosi adwumakuo no wono nso ede kakra episo. Are you happy to be here this morning? And are you appreciating yourself as police? I want you to know that we love you. We appreciate your efforts. And we will continue to appreciate your efforts. Now make one strong. DJ, let them hear the song.
ene ya yekotie sesie yi eye Grace Ashley Gospel nyumtuninti enyomo no title na e Ghana Police ye boma baso no eno no wa kyerɛkyerɛ mu ato bi kakra amane boyi yensantweni opon chichiku ene de bai ene ma yenko atoye tifin mantanem na ehon so me do ko sahwi asuopiri ewo bia West mense mu na ehwa awere hosem ana no esiye yenkwanhia aboboya ene kai kese bi ekokodi ahia man diesel na ewie nipa nson wo muti nananam wonse do eno ena empanimfo nanam ne empanimfo ewo ho aka won kotodwe esi ani de won tiri ase ho na amamre ne amane ese no wo modomayo na fe wakata wachi kura ewo ayiwom ne no ena wono ma hyese saa wera husem esi yi no wo mo hwe nipa efiri mu no emfia abusua bra Facebook no so ena wo mo aye ne calendar edaso no de wodi kan edasoro yora Isaac akwa wodi mfinhia du osianan ena maame akua bronya mfinhia du oson maame ya mpoma mfinhia du oson ena maame Dora ase edu mfinhia du osianan na kyese empanimfo no mfinhia du osiamienu maame ama amoa ena afi maame Cecilia sama mfinhia du numunum Elizabeth ase edu wono kra na yekuma owom mfinhia du numiensa enti abusua ka ni nyina bom na fe omo akata adehye yachi na saawere husemi no bosumi ya ne da etosonson enesi ya nipa yi omo nyina enson no eti nananum wonse do enti se unya duru asuopiri ene na afa kuro ni nyina wono ma bonyenye enam saa so ma wono ma hyese nyame de kyenya wombe ye yikase pa de akata wo mu nyina chibreku a wakora wo mu nyina fefefe na no eye bosumi ne da etoso adonu mienu ena wombe si adwa sabre no ema abusua ne nyina yakọ na yasanso ahye wo mo denti won ma efirim nyame mfa okransie yi na adehye a wo mo de hye efirim nso no yema wo mo nyina hyeden na ne nyina no ekoba sei sahwiesam kokko kaneneke ho eho na apriafo no yede wo mo ekokogu ya ewie ye ebirum kura santiti nananum wonse do edeka ho ahyase na nipa nsia na efirim akiri ena ba konso ekeka ho bi ya ye boso edema yetiefo na sabre na bobo ya ene timba traka enya nkwanhie wono no sahwiesi kuma enesi abusua na hyeden na wono ma efirim nso nyamemfa wokra ensie yi yedekasie no eko sikasemu na International Monetary Fund eye IMF adwumakuo no womo na musini ewo man Ghana mu eye Dr. Adrian Alter woni nsemtwofo ahia edi nkomo na nsem a wodi tudwa ene se program no a IMF ne o man Ghana ekoye no eyade se edaso egina naso dendendin a entutuye ne nhyehyɛ ya womo aye nyina no bibia deda na akwan mu ya wo haw bia eni ho wabra wode saa ensem etudwa no wo kyerɛkyerɛ mu ese na omanfo bi ebisabisa ensem se anye bi kura no saa nhyehyɛ ya Ghana de ne ti ekohye asie yi sika ane yepese yenya ewom ene adwuma yepese yede ye ewo man ni mototo niema ema man ni sikasem etumi fa ntema pa efra na aso eye saa pepepe netie ya program no bibia ekoso pepa na no so sede o manfo dwene no eye saa enetie enti wose afia etwamu eye December ni mu na esese wo mu ehia no mtoto niema wei eye de etoso enum faith review ya esese wo mo ye ampampa so mpenifo ekohia mo motoatoa adwene enti ye kasei ensusuye bia December bosum ni mu wo mo de gu akwan mu ene adwenkyere bia Ghana ban ene IMF na musifo no ekokan ye sabre no eyade se abrewai puma kwan mu a wo mo agye san hyehye ni nyina atomu a wo mu nim se enye den a edin sunsun so pa bi ebebre o my Ghana yenti. Ghana's program remains solid and on track. The fifth review being completed and the disbursement being done in December, at the end of December. And now the total disbursement under the ECF program that you have rightly mentioned reached about $2.8 billion. Now the IMF board has met and approved the program on December 17 and categorized the performance, the overall performance of generally satisfactory. All indicative and performance criteria targets have been met and most of the reform agenda has been concluded and implemented. Abusuafo panyine ya yete ne sesie yi eye IMF anamusini ewo my Ghana mu Dr.
Adrian Alter. Na mekɔ Bia West ewo atoya tifi no menya mfiri ho mamma na akwa akosi sahwidwabo so na ho nso awerɛ ho sem bi asi ne nyinaa ye enura yawo abusuafo amu wo ho no na enya asamketoa panin bi wodi mfinhye na duonum ewo dwabo so ho yeso wo kwa ajanabia sɛ die ne si wo mu hu ya ne sɛ kutukum wotwahwe ho na ne wo mu tumrika ekɔ no ho ene ntam so wo mu yɛ sɛ wo mu ma no so a o ani gina no mkyɛ sɛ papa no na ne konda nkyɛn woti nanan mo wonse do ampa wo mu de ne kɔ dwabo so government hospital ma dokotafo nso gina no so hunu sɛ ampa woti nanan mo wonse do ampa na adekoro poten nam so a woti nanan mo wonse do anase wo wuyi ne de wo mu nya hunu nti wo mu gusu ye nhwehwemu ɛno na posi sadom no nso wo mu a ekokofo amu no de kwa ya sabia ho no ka kyerɛ timamufo so obi anka na komanto ne yam na ma wo mu mfa mo boadum ne adan bra nhwehwemu kɔso ahwɛ adekoro poten a ɛma wo firi mu no nanso ne nyina mu no wo mu nya hunu na busuafo de wo mu guso koto asrɛ sɛ obi bia no de hye bia firifie na wodi mfinhya no be sɛ aduonum de korɔ na saa bere wo maaye na bia wo mu frɛ no nso a wonya no wo mra ya sabia ho na wo mu mehwɛ sɛ wo mu de hye no wo behwɛ na ninkra nchi no wo no a ene entem na anamo yɛ sɛ wo mu tu no wonom atu de afa ho. Wo ensem foforo emuno Chief Executive Officer Penyinipa wada Kumasi Kropon Assembly no ano Yewura Richard Ofori Ajiman Buedi na opanyin no ene de adesrede bi ato nsɛmtwerɛfo nyina animu sɛ adwuma yi amansi no ɛyɛ no wɔn nsɛmtwerɛfo ene ɛyɛ enti sɛ bia na mo bi wɔ hɔ no mu amansini bi etu na nsɛmtwerɛfo so ntimi anye wɔn afamudie ammo akyire ama ne ɛkɔ so ɛwɔ assembly hɔ no obia ante no manhunu bia ya na ma adwuma no ayɛ den pa ɛde ama wɔn na anopai wɔ ne nsɛmtwerɛfo ehyiaye na meeting no ase no de saa ensemi atudwa wasi KMFo how bebre en wo mu efamu ebi eye enkyerɛkyerɛ ene adwuma ya wo mo ye no so temamufo ebete wo mo ase afei assembly no eka mene wo mo wasi eka mene wo mo papa ya ye kasa yi de som 142 million Ghana cedis da hono mo a esese wo mo clear edi free ho wasi wo mu se eka no wo mate so wo mahwan bi so de enso de aka akire so na edo so esese wo mo tototo ne ndema afei adwadifo a wo mo ton niema wo kwan ho baby esese ye yempontu dwuma se bia interchange asokwade yi sei eno se akwakwa ye bibie wo honom wo mo share da the statement baba church niema mu muntu o mu amoton niema wo kwan mo sesa mo niema o ye baba ye sei na akwakwa ye boache bidin wo mbe ka enkosi aga enko wiase no na project no ada honom kwa wodi project ne banso no nia wote ho no a woton niema kakra no na boa ma na busua nso enya bidie no na ekame akwa se de wuyi na no aduane e de free ho enti ama adwuma no aye den de amom nso ne nyina mu no wose afimpido ne aduonu nsia 2026 anamo bebre na mansin Kropon no wo mu etu a ebetimi aboa ma mpontuo abampotem ho yentie nsɛmdeɛ ni na yɛ sɛ yɛda binuanam sɛntwerɛfo wɔ Kumasi kodwe mu ase sɛ mampanyi de me ba yɛ fi April bɛka nnɛ moaboa ama dwumadi a yɛdie no nyinaa ayɛ kamakama ɛtore bia na yɛtu anamɔ no bi kɔ na atemamfoɔ no ɛpɛ sɛ ɔmo yɛ mpenempene a mediafoɔ no nyinaa moka mo ho bɔ mu ɔmo ho di a ɔmo yɛ a ɛnya ɛno ntina yɛde ɔmo fa saa ate bia sɛ dedi kan no yɛda mo ase na yasɛ sɛ afia yɛ robi 2026 yɛpɛ sɛ Kumasi kodwa ne emote na kaa so ɛmbɔ mpin so nti yɛbɛnya mmoa yɛ operations yɛ ma yɛ kwan mu da hɔ na basically ɛwɔ adom ba yɛhwɛ anim sɛ afi wei sɛ yɛde bantama ɛne alaba so bɛka ho na ɔhɔ nso ada hɔ sɛdeɛ ɛbɛda no Eni ya yekotie sesie yi Yewura Richard Ofori Ajiman Buedi wono ene mayor ema Kumasi Metropolitan Assembly na amaneboyi Ebenezer Owusu ansa ene de bai ene ensentwerefo nhyiamudie bi nso akoso ewo ofo ase mekyerɛ achemansa mensinum wo apoema ntemo na no kwabena nya akɔ ne kopi ase eye kyene yema no ene ye sɛ nhyiamudie mabuna ewo mu na wo mo nsɛm a na ewo enhyemudie ne nyina mu ne sɛ emrasa badwane wo mpotem ho yero kɔgye opon kroma kon waka asɛm bi de afa owura asame gyamfi gold board penny ho na wo mo hu ne sɛ saa asɛm na wo kan no kurenim ɛno achi ofo ase ayere bi akyem oda akwan no a wo mo ye no nso ɛno nso waka asɛm bi afa ho a wo mo hu sɛ no nso nya no kure nti watwa ntoro no
Brunese lines. And this our lies way, and I'm a woman buofu, and into a woman and central when she say, some paddy, Munya Campehona Mampeni, a man penny phoning in answer to na bribia, radio binomote cocra, still, media no so majo wafa. And to my fan famoso, na monka mama and sign ente, the entia, ye French mudieno, kwame amwa, and a chirichim. Nancy, I have good board, who's and somebody, the MP to me, I could do a granted interview, say good board, Aboka, and your honorable Sammy good board, director or down, or didn't change a winner by. Am I to yourself, MP to Uncle, the son said, you're carrying now, near Busimuka, who really one found so her, Nancy, a choir, a free air of Fancy, Echo or da, and answer or that of Fancy room. Saquano, other watcher, 2016, and a starting year, quite one about to book time, a year quino, the two of Barry and NBC, if you have Belmont MPP by. Let him say, but MPP for buy no na no dan kwa for do wose oba be ye ehwehwemu o contractor for contractor e no mo de o kasa yi wono e na ofo ase ayerebi NDC wo ye mabunu do mpiafo youth organizer kwame amoa e na wone kwabenanya akon ya mane boni edi nkomo yi SOMPA 106.5 FM Accra Premto Breakfast ye boni da so ye kenkan e de ema woi wo ensemfofro emuno Major retired Derek Udro woye NPP amnyuko no eba prekope ba bombo ho nsem nso a wabri ye pa na wode atodwa ya weni yafutu a woko ede amamnyuko NPP ni titru ene womo a womo prese wombehim franka enyame ya dom abosumi ne de toso aduasa baako ene womo kotena se na delegate ababeto abayi opanyini baako a womo ensusuye ne womo adwenem womo hunu se obetimi aboa ede enkabom abramanyuko no na 2028 ne womo atimi edi nkunim ewo abato kese ya eda oman no anim no na wose ade baako eye mobo na eye ya nansemu wutie sede amanyofo yi womo nam no womo di womo nkomo a kyesa atemdidie ni ayampia to nko a wose wono de wo hunu se wo bia enini lemu ena enye den so ade woton bia wo bia beto ena enye se wo ka sebe kasafo a eno na ebe mu wo bia hunu se oh esumesi anaso wo benten de wo pese wo kire ni debi enti kasa eho tie no wo mo men no nya fapem kese e wo campaign ni mu wo message a wo de nam no kona kokan no na sa wo kwa akoye o campaign na kwa kwatam e bia wo competitor ababesi wo no wasopa no aka nsem ade anim guase ebebre nipa ne de wo se no no enya de a ebeboa kra wode nsem we nyina etudwa e wo for God and country dwumadie so wabra nana ya aka atire obapano no wotene dwam e wo SOMPA 106.1 techuman na wo bisa ne nsem kakra e de afa ahoboa amanyoko no eye e de akwakohia saa primary sia ebei na montobia wo say tupa ho na mambo mapa ebinya no wo say yetu ene say party primaries na yeko fragment primaries and presidential primaries na yeko atem di say free baby your campaign nipenum bia anya ne campaign wo betimi akache the attention of the electorate wo mo ekwakoto balance anyene for no wo atem di na wudi ekwa ma wulusu party no nye akakabensam party enya akakabensam ne tete sam ne tete MPP party no UP tradition and this a akakabensam ba wolu ase wo party no wo meme de minim de me kan say the party no emma obi a wo betimi edi party na nim edi nkabo mu aba ene ya yekoti esesie eye major retired Derek Udro na chese of mami otutu atu adawurma ena SOMPA techiman worto ede mane yenso yade ne atwire ede amamu abusua yeda so agina dumienu kase yebo SOMPA de enum na ase bi wo ho a na de ama time heba mixture oba part time no wono na wonu mu ato ntimi ne di a ono mu a banche kura da wonu mu abete ne se da be kono yeja wo abo kura bedi time heba mixture eno achi ya na wabo ho ban se da yade bia ma wo nchen eno time heba mixture nche atane ata unya bisi puno so a yade bia ntimi men ontoma dan okutayemu na wiei yade dumienu kase ebo no tomwo na abusua ye kwa amanse central ho mensenemo na ehon so numere so na mede ewura adehye ewo ho na ekasei wono mo se SOMPA se yade bibi famo so a ya yenya emuaye no ne papem na de yade famo so ne se yenyina yadane mountain climbers ye fro mepo no enya se bia ye koso akwa akobompa ye na emom ye pese ye ko na obi ti yenka ti se
sompa ya ade pa no wa bie phone lines atum ye tie nso sa be na ye betimi afra ba ma ye bibie wo ho akronfo aba mpotam ho na wono mo se nka wo kwa akofre posifo se wo mo 119 no se 191 yo se 112 no ende wo ne credit kura utimi frɛ ma yeye ana agya to ba bi na nka wo mo frɛ fire for gota to free wo fra ema ne nyina ye se network enye adwuma ho na ade hye wo numire so no wo mo de wo makosem eto ye nsentwerefo anim ma de network ni ho nti network na 17 na yeden ya ba ha ye se remote for pono nsana ye tuma be yako about 3 hours because ya obetena ha ko bia o ya wa nyesi obeye bia guess obetena ye o sa si forma na guess e fro wa yen sankan kwa ba so mo fa mo ba ni ba ne ye bete se woni ahon de ya guess e ope moto manifa moto na guess oboforo ko se ni ba na ya de a wait ma di wa show the network ndi am den kan ko ye brepa because baby I want me one free baby I want a network mo be 20 minutes 30 minutes ti nyamboa yepe romo wana nkasa network ehodi ansa na be yako no gise wako baby a ebia mobile money for ewo ansa na wanya baby akrase gina se wo ye ko na super no kra chikra na ya na network no emwaye baby awi abadri nkroma magana no na ade se wo numire so wono mu esun e wa amanse central mansinum na unit committee secretary ye wo mpotem ho ye Isaac Cheba afọ abebrese na ono nso de na abebrese eto sompa kase ebo anim network semono and more than paying for to be the free 2018 and MPP aban ABC mini network pony isi honom na ABC ne mo connect light bibia man ba commission keke intimate commission ana wo hwesa network no company na mbisi yen that time de nan ka beboa ba sisi ne meso population ko soro nti no crampo no ka mwa nti sisi akurum ha ne meso kuri network bi ni ha wo be ye kwa kurum ha obia be ye kwa gise ha na obia be ye ko nti ama ye security sem no ama eho ayedin ama ye me unit committee member say problem bi esi a SSM me frɛ police no mbeboa enso je sɛ aha na mbegina efle police ti besere sɛ ba bi aduru ne de ano ayedin ti besere mpanyimfo mombrem sɛ wei Isaac Cheba afọ abebrese numere so ye wo amanse central mensin mu wo ma abebrese na wo de to dwai yemfrɛ amanse central ho na yenkɔsene west abato mpɛsoa so mrahye bedwani a wo ho yewura ne onyamfo kwame ampofo twumasi na wode ato dwa sɛ NDC aban ya wo mo etetuo yi wo mo adwene nipa binom asabi wo medi dem persons with disabilities na wo mo adwene wo mo ho enti nhyehyɛ bebre na aban no ede agu akwan mu sɛ de be ya wo mo nso asetere mu no ebetimi aye yi a kyɛn de etie yi wo se sɛ bi obi edi dem eno nkyɛ sɛ nipa no ye adwuma enye yi anase ne ho entimi emamfa so na wode nsɛm we nyina eto dwa wabra woni mansin krache owura Kari Fusaini wo mo boaboa niema no ane sika eka ho afei eniema bi te se fridge ahodo hair dryer si ebie fufuo machine ya abai afei de pamo niema wo mo boaboa mfidie bebre ano en wo mo de kodane ema wo mo a wo madi dem e wo mansin no emu se wo mo so wo mo ngie se de be ya wo betimi e de aye adwuma na bosome so a wo mo ensa akọ wo mo ano owura kwame ampofo twumasi wabra wo kasa no sei ene wo kire mu NDC aban ana ye hihye ya ide ogbo kwan ama ye nnuano a omo kan disable for no ye won hihye bebre emamo ewo NDC amamo hihye mu ebi ni se oye disable ana se omo kan kra na obo so ko school no okwa obekon free akosi university a untrafe ya ayen shepa NDC eliaba onya reswa sa na okwa hospital ebe make sure say ebe show free ya obekọ nwa na sanjiji ewumua na bia mbrahye medwomo ya review anase ya ye ho hihye tie shepa NDC edi okọ say ebe bo ma sitram ene ya ekotie yeyi eye sene west mrahye bedwani owura kwame ampofo twumasi enu achi mansin krache ya wo empotem ho meche DC ononyamfo Kari Fusaini wono so de kakra eto aso American jina omo ko kesu
ɛyɛ wasensɛm ɛna ɛde ama ɔsɛ fa yɛ na abrabɔ no nyɛ so kakra nipa no gyina ho wa wagye ahyɛ no bia akɛso yie wɔn nso so a wagye capital ana seed money bia sɛ wɔde bɛyɛ business bia wokɔ a yɛbɛsrɛ sɛ ama ɔmo nteteɛ bebree ɛfa businesses no ho ɔmo kɔ nso a ɔmo mfa nhyɛ saa businesses no ɔmo ma ɔmo ani nkɔ ho ebi nso yɛ caregivers ɔno ano bi a ɔyɛ blind ana disability no ɛyɛ to the extent sɛ mental ana bibi ɔno antumi nyɛ business bia ɛnti ɔde obi aba a nipa no na yɛ caregiver to the disabled person design nipa na bibi esi no so na ɔde awura business no mu aboa ɔno nyɛ bia ɔde de aboa wei no ɛne ya yɛkɔtie sesie yi ɛyɛ Sene West abato mpɛsoa no so Mensin Krachi ya wɔwɔ empotem ho owura Kari Fuseni amaneboyi Opon Chicheku ene de bai ene yemfiri Opon Chicheku de no so honorable Opon Chicheku na fe yenkosofo mame otutu atu Sompa Techiman na ne tuo no wototoi ekopie mu wɔ Nkransa babia Sompa 90.7 ngono papa toast no abobo ano pe Mr. Bafo Steven mo ho sabre no na Patmos Medical Center ye wɔ Nkransa anafo wo mo pa hontema o mo sia ya sabia chenchirenche pa nti wo mo firi fidedamu ho ekofi munum nti hontema pa no na kokura nyako wono na ye Nkransa Ibrahima eba nananom ahemafo no nyina nso a on secretary no nti na kasa wo dwumade na so no wo kyese Nkransa ye da ho no se ye nanafo anana tifi ni nyina betumi atumpon a ene na eye se wo bibia kuroma no bia ka won ho abom na mo nko gina ba konfo so ene beboa ma mpuntu na ba na wo ka we de ba besi se de ode Patmos Medical Hospital ne ba ye no wonya Nkransa ni ba nanso wadwene kuro no ho ne se ho nti Nkransa de hia wo motete akwantuo machirichiri na benche won sika bon saprekese safo no emra emeboa ema kuropon no entumpon Doctor ya obeye adwuma yi wo ha obese Nkransa mane ni monyam o mfiri Nkransa enso atimi anya adwene bi se me mfiri enso bi akama ko ba se me ye bi edi Nkransa man na da bi bebobudi won wo pedin no eti Nkransa ni bia se wo hwe saadi wo ya ne doctor ya ye na wo hia o so won kura won firi awoti baby bi kura amayen na ya ye firi so dia ne wese mfiri wese wa wo ya kwantuo bo wa wo ga na hawo wa wo ya wo bibi wa wo nsama boa ma wo so kuro no ya krabehwe hwese ne emfiri bokura no abaye agba wanwanso no sei e wo kuro no mu eti Nkransa ni ba bia so wanka to fo hwade we fatu ho fo na so hu sei samsum be bibi wo bi eni a woti ye eye nananom ahemafo nyina wo mo secretary ya wo Nkransa wono anso na ye Ibrahima nana kokura nyako wo kasai e wo bra na Patmos Medical Center wono mo pa hontema e wo Nkransa na sofo mame otutu atu wotoma ne ye Sompa 106.5 FM akraso enie ye toa kase no so na yakopie mu e wo Doma Central Mensinu emu aban krache panyini ye wo mpotem ho eye onunyamfo Dominic Adoma Ameyaw na wone mrahye bedwani ye wo mpotem ho John Kwame Eduja akono abo ene assembly adwumayefo nyina ebo empen ekohwe project ahodo ya aban ebaye wo mahyasie etu ho anamon e wo ne Mensinu emu afei de sese wo mo de yaso ebo fom no wo hyase nso no wo mahwe ayenisa no wo se November bosomini mu afimpinu ani adrununum 2025 ye twemu yi enema bebre na assembly no de si wo mu ani so enti sa project na wo mu initiate ye no ehu inspection na enu a wo mo koye na wabra Dominic Adoma Ameyaw ede ne nsem etudwa no wo se project ni ebi ya sabia ene makomako beye enan ene won pese wo mu pagya ye ne nyina eye health centers ewo Mensinu emu afei suku adan ye no so nkoda betena mu asua de adwadi bia ne niam ahodo bebre ene wo mo ye no se ne a wo mo de wo mani ko hunu ye enura ne de eya de se wo mani age ho pa contractors a ye di project ne ama wo no obia ehwe eye na dwuma ntiri bosumi ensia ya eda ye nimu die se bibia ama mebomu a wo mo hwe nimu se project no dodo ho no mu a wo betimi awie
Your projects are breaking it into two. Your health, which has to do with chip compound and accommodation. Your education, a school a day, it be a 3-unit classroom block, it be a KG, it be a 6-unit classroom block. And then all other facilities with mechanized boreholes. MPs why are there? I'm going to your 3-unit classroom block, I acquire at least or your level of word draw, which may come from a cry ebano, maybe a audio year draw, your bonabas, your buying true for 30 ward capacity, Cassia building, there will be an wash I say out to 14 side. Maybe a bird drew, no, you do say, your cost next year, or betting my cost. Yes, you think a Canadian Saka or call the sciences who you say, contractor, a man 6 months, just in a period of 1 month, 2 weeks, what roofing. Here's why I showed you work, but was a very good and quality worker. Your engineers, Nina, or more certified, say, you have done a human's job. Your bar, ROCB, and also so Ajo construction company, Oshabia, what's the Daniel doing, Dana, or there. You did say, instead of 6 months, meaning say by 3 months to 4 months a day. I also all the projects, you Naiba Commission. It has said that Nananum led by for a regional minister, a local government minister, Honorable Ahmed Ibrahim, a Banda MP, a party executives on the other executives, and I believe the same as at the boy in the Ene ya ekotie ye MC yo Doma Central man nsem no anso horom a wo kire mu ese ye kampontu nyuma yi eno ye emfasode a omanfo e wo mansi no wo mu ebenyade afri assembly no ho no ono se MC no ba na obehwe ba bia wote se official residence a aban no ewo ho no se MC bia ba betena wo se anyade e hyenkuran kora enti wo mu yen hyehyɛ se wo mbetimi ayensiesie ewo MC wo mu residence ni mu afei ensuo wo mu ba betu bi wo ho nti mechanized borehole yi bi ene wo mu ba be ye se de be yo manfo ewo ho no so no wo mbetimi anya nsuo anom Oba ye assembly nka wo enize nka ntemi amakachi eze nka meti abane ne ba bi ode mamse metro as residency okre 9 years me dem kan photocast say ehodo na enye habitable ye de saka ye tubo ho ya clear ho ya padan ne so a ya ma ye ho by March ending o say ye wie e ma se bi o me kwotram na obi bia na so baba so no obenya kwatra ye guso a ye adwene ho say e wo se nka mpo da ko ma bi no etinsi abansoro kese e de eka we ne ho e se doma se bi o doma nyini because o hwe doma central na kan no no hwe west e hwe so and say be create east be create west and so what it means is that I will say it me upgrade your status no old assembly block when you know your money it has been woefully been rejected for about 20 years mba you say there be ejane say onye but there was this officer na yesraba be my boy a trade proposals at the call the office of the administration of two lands so be moy ma ye renovate your build and I put it on record say be anybody can boy ma assembly ye new assembly block na your 25 washrooms na sa washrooms ni na ni enye adwuma office of the administration of two lands for boy my fixing as part of best skakaka by the Brian and assisi mohia block ground floor ya totals first floor ya totals ya plaster very soon maybe by this month engineer painting we are only waiting for the last quarter by the my for the 2025 year no the fourth quarter na ba e be ye wire ni nyina our trunk mo change fan no the enye ne the eye osha building ya change lubes ya change net ene hu no ma aka say ye yo ebeboa ne krakra mu na opanyini ahye bose NDC aban agenda 111 project ye no eya ya sabia hodo na aban ne pese wo ye ho adwuma project bia ehye saa agenda 111 nase ewo mansi no emu no NDC aban ya bai wo se anya ade a wo mbeto wo madwene mu ewo ho ne wo mo hye ase wo manwie nyina no wo mbehye no wo matoa so agenda 111 in fact me am better kunja so ni busu mi ni kra me na mi protocol director boy he said akoye video kra ye the TikTok and other social media handles sa na o say ye no na de wo mi say ade papa ya abanya etwam o de bae ade papa na ye be say ye be yo de ya kra do na ye ni ye se be ya ebeboa na ye ti hai ye nim say the only government hospital ye wo Doma Presbyterian Hospital say ye nya eno so de ka ho a in between aboabo and amasuntam ho a na che say Doma man no se bi o ye no. We did say some of the municipalities any metro there were 2 or more hospitals and it's not a bad idea at all. Saban yetwam ehase ye bonabaso but ye gusu amene me MP ye di hu nkomo. On zaman so na babo enclave so ye minister so ye bono regional minister free. If conscious effort is being made say ye na ba be kasa ya banyo na ye ne ye minister ohia pomdro so be kasa. Na nka yetima complete project we handing over to the Aboabo and Amos community. Doma Central MCE Ora Dominic Adoma Ameyao. Ebusia se kasena yoda na asene fabima promise dofo. Wo mo na aye onga ma mensa no boafo. Emfa ho ne se wonsa no no ehene sa apia. Onga ba won kwan mu a
emane ye de chena asichiri enti mekamfo ma wawie ba bia to ade bia ebi wo ho FD age atom se ye na mo yemfa no nkwan anye nkwan wayɛ nkwan no asabi woka bi hwɛ tese dudu no na de wonga na wo no ɛbɛbo apa ama yahwe nkwan te sa abrometu we ya mekan yare bi hyehye wo ho na sɛ ye prostate ɛya wo na anwo ye di twa apoa wo de no kra no brɛbo num na wo ɛno nso nya de a ɛte ama ya pam ama yeyie waduro ɛwɔ endpoint homeopathic clinic kɔ na dɔkotafo mfa mfidie ɛhwehwem yehu yade no sɛ de ni pedigree aduru na wo muntwa abanhwe anoma Dr. Kwatin, one Dr. Dubuaten say physiotherapy ayaresa massage no na opedia. Chronoma bohia asantimamu hwehwewon. Ana shell signboard and class printers kwana so 0244 86 70 68. Woma homa no. Unya ko ne yehwe wie ema wunura a wobeno mu a. Menkofo nsufin bia nkono moduru nsankoso ayade ma ho. Abra kasa natural mineral water. Ensu papa wo ho. Wo no wuntime nto dispenser adaba no kra. Ebusuan betimi ato sachet mu de no ana nto nkumamu adantemu anasa akese no ebebo apa adwabo bia ase se nya kasa se won be kasa ni ne mo nse kasa no ba wo mo kasa ehote Buck Hospital echipe 0206469430 ewon kran ha na wonsa ebeka won ebusuan time herbal mixture Dr. Tafrija ana ayesa adri malaria do tatahwe yetempo anu di anwem ne yete entontom ne da asebo a enwure fufu ye mfikyire ana adwaye kura de epaye no wo mo ba wi enwofi ho ansen akodem akoda eno se no anopheles mosquito wo de malaria bebrew ene ntu hia time herbal mixture fie bia hia bi na akoda no wo so a ye bobo nsene de ema ne bi nnom wo ma akoda no fo nso a ye nkamfo mmaw nanso wo mo ema akoda no fo no kura awia nom wo mo kire sade AC boa wo no nya asamketo 0244 417669 na de ma hu se mba na tu agu so pa efa ne se brato no eno time ba Mr. Nente ba ne sa mema mo no wo mu nyina ni chempe na wo mu disi a motimi atwa ba bia to nro bia o kan shi drug lane e wo ho wo madam Nte abusu ye na ye hutia wamra ye ba pe ye de okọ yira amamu Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, aden, ena so biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba kwin. Ani wayi me yensen. Bra, sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma wo. Oba a wafa afuro de o ma akwada no fo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anuma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atudie malaria yi bi ansa. Se opetam heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba ko so wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Pre 0244 417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ. FDA agi adwade nkratoa yi atum. To me nkyerɛ nua wo ba eni peche mu ana de obeda achi. Nanso ubetumi abua na manenya pomodin free ni mofrase. Jamvita ye de milk papa bi. Ni nutrivi aye ye nkwada ediane a eye de na ahodi a ewo mu no bua mofra pomodin. Anio impeni fosweni chopa. Mawobano apomodin free ni mofrase. Jamvita gumo hodo bebre. Jamvita, a delicious way to grow. FDA agi edwadie yinkrato yatum. Endpoint Homeopathic Clinic. Ghana had the obi enim sesa ye prostate. Na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu asia. Na ye Endpoint Homeopathic Clinic. Anase ye kidney, ye liver problem. Wo fa baby ena ajujo. Na de fa ne premature ejaculation no a be ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra Endpoint Homeopathic Clinic. Na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Ye Endpoint Homeopathic Clinic. Wo mo da mufua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wo fa
baby na adwodwo kidney problem prostate de eye endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic e wo konoma boy hia e na akra hanso so de wo mu gina mu ankasa e wo spintes baby friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obia e be kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu dem fu tontonte yenum nsane e fadwen ne e fadwen mpa say na nim say brebi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple T74 abeye adru tonti na 74 ana T74 asa hwe yadwene asina nanom dodo so say de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no e mo immune support enti obi onum bie no abrebia ne ho den tonti na 74 yinso yaye ne se nsuo krokrowa kama enti baby a wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 samennom tonti na 74 menya hodin mennom ne dabia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoden ni apomuden kwa woko pharmacy ana baby to no bia ubenya tonti na 74 yi biato T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a o manufo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 050162891 and 0246073498 FDA agi adwadi nkratwe yi atom TV Emma Aketiapa. True. Emma Aketiapa papa ampa busuya ye kwa kwowie kase no na ye kɔ Iran mamu. Ɛhɔ na enche bia America mampani Donald Trump ka sɛ wo mo nneɛma bia wo mo yɔ ne fa ahodie ntiatia so bia wo mo tiatia adehye bi fa ahodie so. Tituru wo no ma ɛbɛsɔre agina sɛ ne ɛkɔ no wo mo mpɛ ɛne ntimpanimfo ntu ana mo mpapa bi no na ya kye saafo na kwa kosie. Ebi wo hɔ kora ne ya bɔ no awuto sɛ won besa ne se franka kum no ene ehwade na we die ntia saa asem ya yire pa no eye no way ni bi ono we kadish ni nanso no way na no wote efa sotani wodi mfinhye aduonu nsia na woka wo mo a ekọ ye mumumesa wo mo ntia se ewo amamu a ekoso niema bi ho na wo mo che saafo no sie enti na nkra ne de kura kire se won besa no te se wo mo sen franka ya na ye hwe animu se na no wukwe de ya na nka se won kose no na nso ekwawie no se bibi na firi soro beti ba yere homam se ne nyame no wo bɔ mpa ye kire no nti antimi amaso wo mo so wo matu ahye na nso ni nyina na America mampani Donald Trump se tuni de ombekoso atu ahye saa na se wo mu nim no wo mu nim na human right abuse wo mu kotiati obi fa ahodie so ema obi kra akɔkɔhwere ene yesa tie bi obe strike wo mo so na no na nam so ama so afo a wo hwe abrochire ana amana ne honsam so ewo Iran manum Abbas Arachichi wodi tudwa no wacha se de wo mo ne adwene bia se bi wo mo kwa akosan bi ana ye de bi kwa akoto afia se wonkodam ne nkwa na nyina nanso se de mu nsam tie efiri soro emfimfini ebesi nase no sompa kase ene etimi wura mu ade wo mo ne nyina aba ye de ebesommo ewo fidie mu aha ne ye gina na ye de ensam a ye de to a se dumienu kase ebo efiri sompa 106.5 FM enkran sompa 93.1 kumase sompa 101.1 takwa 103.3 takura de 98.9 sunyane 90.7 nkransa 106.1 tachimai 106.1 kingdom ye no ewo mankesim ene ayiko 100.9 kumase eno achi woti bio ewo 100.7 doma henkro ene 101.3 ye no so doma ho a www.somponline.com ensam ne nyina yero atabo atemperance wode akwa akoto kana so ben radio nso woti bi na bia fe na afidie no waso a de ede baaye no ne na edi mu akotene bi ene se aposifo ye wo budumburam wo mo akọ rescue enipa beye aduanan ensia ya ye chemu se human trafficking ibi ne ede wo mo ebaaye ya ye hye wo mo bose ye bepa adwuma ma mo a enko wiase ene se wo makoka ensensememu sada ena energy and green transition adwuma efo no bi aposifo bi di wonsa akọ kekan wa manfrom kaso afa honam so
ama yewura John Jinapo aka kyerɛ IGP sɛ wɔnhwehwem IMF anamusini ewo mai emu edi atudwa se program no a aban ene adwumakuo no ede wo muti ekohyase no eyade se daso agent naso abibia ekoyi mabuna wo ofo ase ayerebi se wo momra hye badwani aka asem bia fa gold board pani ho nokore bia anim entikyini ya mabunu na ye nsentwerefo nhyiamu ne Sene West mrahye badwani nso ede atudwa se nhyehyɛ dodo no na NDC aban edi egu akwam sede bɛyɛ nipa a wo madi dem ɛwɔ man mu no wo masetena ebetimi ayeyi ana afi ye kwa amanone nso Iran man mu wono ma ye chi wonsie ne ye gye bi kra afiri wo mo nsam sanse wo mo akon ati aban no ntino wo mo ananka ye kosen wo mo kra wo mo so wo mo tu ahye e de ntira yura Donald Trump so nya de wo mo betumi sanse wo mo we a wono nso ebewyo eno na ye de sie se dumienu kase ebo ɛwɔ SOMPA fi wakenkamfo no triple we man agyape APAM DADAA mene menuaba ADWOA ASARE adamu nyina se ama mu anitie ye sorry mobo wasem eyobi asem to aso